mema obibia akwaba ede eba too much GHS so Ghana wahala jumedie ena ebre asosayede ebebesom ahwefo ene etiefo ade chibia yete ensemfofo na say 20 yenso so de yenyai echeso ade biara eda ene de HSN enye nyoma e trendy wo social media na ofa baby as say de come share ena chete Ghana fo wo bia ebobo hu na prophet Nigugezi ena dim konshe bi aba ediafa anyuntini abaya Jane Awendo adodo nanim ni se efia ai na ne nkonshe no ebusuafo wo keka ya keka kokosi se chese owo ena aben abaya no a enesa enti wonko na wonkonko pe wo bia wo adare wo nyamesum ana se sofo bia na no ehye na wonye den wontimi endi emfa ema na ebusuafo moma yenkotie ne nsem odi atu edwa no embra. Today I went to the news portal. You were led to give a prophecy to one musician. News? Yes. New Oma Fekeda. Yeah, Oma Fekeda. Okay. News portal. But Papa, they don't know who that Efia is. Because one Efia. Your friend is saying, Niamihu, na ne mame, first, Miss Ano, something from abroad. Greeting for abroad. Okay. Yeah. Okay. So EFYA. EYFA. Okay. You see, me who are there, me fair being count. Okay. Me being count because in come say be and me from social, maybe one contact. Okay. I get what I'm saying. So that if you are a window. Yes, that is what I saw. Okay. That and you see, me back see, mama kept being show. Okay. As I say, nipa, etsen one say. There is an unseen hand. Okay. That rules in the affairs of men. So no, no, the fact that I don't believe it does not mean that it will not work. And I always tell people that it's better to believe and live than to deny and die. Okay. I get what I'm saying? Yes, and I'm not saying that she should come to me. I don't follow them. Okay. The only person I follow sometimes is Stone Boy, because Stone Boy, I have a relationship with him. Okay. So I say, I don't know any of them. I don't follow them. I mean, I thank God for what they are doing. I believe in talent and gifts. I believe in young men and women trying to do well. Okay. But I was there last dawn, and the Lord appeared to me, and I saw it like you are watching me on TV. And you see, don't joke with me. Don't joke with my prophecy. You can have your biases about me. But me who are there, say that says the Lord. Okay. Don't joke. Into unko who differ. Obi beka say Prophet Nigel Esen commission because of a fame. If you don't know me, what is fame? So I'm on TV. I have my own TV station for 16 African countries. 16 African countries, which is 247. Sure. What again do I want? If I go to no, I don't need anything. Is it money? God has given me the little God has given me. I'm more than okay. And how much does she even have? How you get what I'm saying? So she should go and see a seer. She should go and see a man of God to cover her. And that's all. Okay, maybe she's not a Christian. So no, if she's not a Christian, that's the instruction the Lord gave me. She must go and yes, see. Me who be do fidentry. Okay. And if they follow, I'm not saying somebody should even follow. I'm not interested. But nyamene me kasa say or your star. Me hu or your star so nyame ma me hu so ekosoro na me hu normal bebre eye papa efi akola no but me hu e normal bebre eye tete honhom okay eye tete honhom eye nkonwa honhom oh eye your TV so nti normal be am person me go deep but that is all that I've said so right. She should go and see a seer. She should go and see a seer yem pai man on fa yem nto no hwe nyame anim. Okay. All right. So thanks so much. Yeah, that's so again, Papa, my prophecy. Into more speculating. He has specific. I just wanted him to clear. If you had the EFYA, no, if you are owner prophecy about so if you want, do it. If you don't want, you also don't want, do whatever you want to do. But the prophet of God has spoken, and thou seest the Lord. And the two animal don't come. You can go anywhere. And young kwana sober can go and see any man of God. But if I were in your shoe, I will come and see the prophet that gave the prophecy. Yes, if I were to be in your shoe, I will not go. I'll come and see the prophet that gave the prophecy. Some comes to the assistant brain. What in some way atu edwa ewie ye no chese kwansin e na ye nua be ya chese ne ho ensem ababeto apaso no so take it to ye ni social media page ababa be reply ye papa na ensem odi atu dwa enso ye say fuck it.
but remove and or the emoji a broken heart so e kan e ho na no so mama ye nkonkwhwe na de e man we nyina e ba na busuafo emu enchiremu wo ho no mama ye ntwa ye ho embra ye ba ye de beba beso mo for me sanso emamo akwaba sunku ebem openya mene no edi ehia eye apostle ajuman prempe adodo nani ne se God's watchman na asafa wada no eye the Bible Church of God Saving that ewo incline kaso atuba junction ho na so wo penechi kwan a wo behu no apostle me no akwaba ya me anga sam dia bibia boko dia oh Kristo adum ni Nyankopon don't no ye pa na unze nyame adom me so me ho ye so nyame ya we yetenka ne ya wade etiasi die etiasi asedane edi man Nyankopon okay apostle se obi di nkonhye aba waba be ka de wo hunu Nyankopon yi e de a kire no na wow enkomhye ne efa wo ho no wo take it to a platform can fuck it but remove on a day na wo hwa yemi aba eye Jane Arenda na afia dodo na anim no all patch yo Chris kapa me da sepa oni shawo di kan ene mo duma yefo nyina se mo fidie kesi so enso mama kwanya bi ba betena so se ensem bi e koso no ye nyina enche ya adwene urade mo paso mpega mo ene ahwefo ne tiefo so muntina sabi yesi nkunwa yo nokre urade nhira wo nyina na omkoso mra too much ene mabusiafo ne asafu mo nyina yo sa ai odivo na je gezi ena ahye nkomo no nokre ena girl no so ifia ono so retaliate nokre ena o se on fuck no ananwa ono okoko try wonder wambo na je gezi di but o try ya yes fuck it say message na o tie no nti na okoko tro sa de no ananwa nokre enti na ye say onyini ena fuck no word no you show chire mu a o pa tere say on fana sam nkono ne baby okay say fuck ni enya papa fuck now we issue wo no condemnation okay yeah so be ya can say we afa ho na say oye bibi na condemn no say na some o ka no say so on fana sam nkono baby say girl so ni me ntia o kasa ye dem me kasa ni say oh ewia say e wo no so ko twakunkun ma e bible no ye won komhye bia e fa o man ho ene won komhye bia e fa nipa individual okay so in Israel mo no Nyankopon ma difo no Jeremiah ai friends ai Isaiah no ni ade hye nkom bebre fa o man no ene nkomhye bi won so a o man no ho no e bi e fa wo hene ho ana e fa panin bi ho so na Nyankopon ama ai wako onipa no ho like Isaiah 38 1 to 7 no okay kan o hini Ezekiel so tamu a o yare owuo yare no Nyankopon soma Isaiah the prophet ama no ko ni nchen ene ko trance no ka chen se Nyankopon se meka se ncherew okay so wanfa antudwa ama o man ni nyina anteni saawo okay wo hu na me che no ena o ka che ni saa no ena o hene na o so on hye ni mfie samanse na che so nya wol na onya nkwa obewu so hu ena o hene ti saa no ha no nti hwan betuma ayi saa owo no fi ni so gise Nyankopon koro ya enti obo so mpaye ama Nyankopon yi fi ni so asa so di nhira asam kura sa ye de e kan no secondly yehwe David minaso David 2 Samuel chapter 11 and chapter 12 no okofa ayi Uriah ayi soja ni bi ayi refefe bi ene ne bo dwama nyi sen no na wosanso ye ya ba ne keten so wonyem no oye ya akum be ma no efi wo sere be obenya oba na ware ene onya no ware eti odi sa abone no so hwan na gbogbo hin asem odifo ne tan ya ne bai ene Nyankopon osuma ni difo ne tan se won kono
no go asem bi nkyira no say ofa eno no kwa no kwa nyansa kwan eno o de catch and kasa be buo bi sa because David na ohene enti say o kan asem acha no an kan yi a obetumi akum benya asem o ti ase eno no so okọ no nkyɛn wan nyankopɔn amana anyere amfa nto ɔman ne nyinaa nim ama obi anti no so nti na mega se onkomhye bi a ɛfa friends and ɔman ho ɛne ɛfa nkomhye a ɛfa na Jeremia ko ya wo se nyankopɔn ɛma ɔka sɛ nkomhye Yesu Kristo kra hyɛ to hɔ so ɛsɛ Luke 21:24 ɔse mobato tɔnkranta no bɔbɛfa mu nomum akɔ aman nyinaa so na wiase amanaman betu ebetiatia Jerusalem so ade akoduru se amanaman no ebere ebewie duru so Yesu Kristo kan to come our man no happen 78 pepepe and a prophecy ni bem Yesu kan no na Roman general Titus and obey obofa prophecy no say na kopon asem sie so enti the American say na gaze no enkom hye we no say gan wo ye obi musician no correct it is o so obewu a enfa to o man ani call him or go to her never change say say any yankopon ka kire me wa yi a kire me owo say na eba so na sawo na baboa no sawo no na baboa no ho so wo go obi na aboa no mpa abomo na one onu na trust no one kan we nya so so be to bega because nipa no say we are star okay and na ahemfu ni wo mo e wo ba agumu American so they were stars no correct wo dia say obi a owo din wo omamu bia no sa na ka so we star na no boa David was a star yeah. President bia Ronaldo he's a star oh President Kufuor former star Mahama former president also a star because o ma jidi o ya se to o diri wo book mu ni Ghana ha be bia bia mi so mo president so e dia no ntofo no be stars what do you say celebrities yi o mo to kuma wudu fo no ya bi nyina e bi no ya stars e bi sa asem se ba unia ho no be wu a ade na on ko no nkyɛn ana on frɛ no na no interest na no kana kama nipa nyina to o fefe mu ana to pɛde enti no so a wo ye ne so ba bonte be kama obi yes me ne nya adre Bible nkyerɛ sa as a man of God sa wutie de o Bible mu na oh Bible no me say eno ne ye kwankyerɛ eno ya kwankyerɛ ene marking scheme ene nyankopɔn akyerɛ kwan a ye mfa so nya bibia wa kyerɛ ane ne nyankopɔn so ma Isaiah eko ko kache we so bewu no o ni Hezekiah so bewu no ane nyankopɔn mo na nka no ankyerɛ oman ni nyina okay enya say en sa we nyankopɔn so nyame de we nyansafo it is nyankopɔn na asoma as a man of God a prophet of God ka sa akwana nyankopɔn de ato no nko be fa so it mean na David gaze no me nyini ni so ofiri nyankopɔn yes that be not yes how no we go the Bible way me the man say nyina me kan ade chene ade san you know we go the Bible way. Jesus said I'm the way, the truth and the life. No one goes to the Father except by me. What you say? Bible kwan no na Bible na eye ki mai eno na ye kwan ye nyina ye faso na bo bo ache kwan ye faso ntena asasi so enam na nu asem ye Bible so eno de ache why don't you follow the steps of Christ, the steps of the Bible or Nyankopon why don't you wontie nu na wonkyere se ne ho no osi na dwuma enti se wo kai hwe mami nka se mi nkyere wo on firi Bible Jeremiah 23 verse 16. Okay. Umientie urade asem. Sa asafa urade sie nie. Muntie adifo a wo hye mo nkom no ensem. Wode mo kɔ ahuhudiem. Wo mo akoma mani so ade hunu ena woka. Emfire urade anum. Amen. Amen. Kwa ye wo adifo atorofo bi ho mo ankasa prane suniema wa kumam wo mo dwene bibi na me koda na me wei na Nyankopɔn se ene Nyankopɔn afram Nyankopɔn ni me akasa nyame me kasa na di nyame me kasa no anwumre nyame me kasa no pa wo mo boa me se wo mo boa Apostle Matthew 28 verse 18 to 20 ade awade odi jai na me kyerɛ wo no ye nkofo wo se ye we are sorry o ka kyerɛ
asuafoɔ no sɛ Matthew 28 wɔka firi verse 1 no kɔ no a verse 18 to 20 no wɔbɔ no pɔ wɔ se bɔfoɔ bi ɛkɔ papa Yesu sɔreɛ no na bɔfoɔ bi te hɔ ɛna mmaa no kɔɔ sɛ ɔmkɔhwɛ so asɔre a ɛna bɔfoɔ no ka kyerɛ wɔm sɛ ampa wasɔre na wɔsɛ mo nhyia no Galilee na hɔ na mbɔhunu Galilee popɔ bi wɔ hɔ ɛwɔ Israel asase so enti ampa mmaa no etie bɔfoɔ no soma no na ɔmo kɔ frɛ asuafoɔ sɛ bɔfoɔ bi na ɛkɔtoo no wɔ Yesu ne da no so na wɔsɛ mo nhyia no wɔ Galilea popɔ no so ampa mmaa no de wɔsɛ yɛ ɔyɛ kɔka ne mmarima no so ɛde wɔsɛ yɛ ɔyɔ na ɔmo kɔhyia Christ ɛhɔ no na Christ ka kyerɛ wɔn sɛ wɔde ɔsoro ne asase so tumi nyinaa ama me enti monkɔ yɛ masuafoɔ tie ne yɛ o na deɛ mobɛka nsɛmpa no kyɛ na ɔbɛgye adie no mommɔ na su nhyɛ agya ɔba ɛne ho nkonkone di mu na me ne wɔ hɔ na nyinaa de kɔsi ewiase awieyɛ so wɔn Yesu ka sɛ asuafoɔ no yɛnkɔnkɔyɛ ɔho Paul ne Peter no mu adwuma na ɔmo yɛɛ no ɛnyɛ nkɔmhyɛ o they preach the truth the word of truth ɔmo ka no kora Bible mu nsɛm na ɔde bɛ nipa sakra saa nkɔmhyɛ bebrebe ne ani so ade hunu ne ayi no nsɛnkyerɛnne cannot take a person or somebody to heaven. Okay, Apostle Minchawa no. Say nim say obi funkum a yemfumu nwa. Na say ya prophet Nigerians wono na ehunu ne kwan say de wasem say de wo kan no say wo senka wo so onko the Bible we say de di for Nyankopon so no. Nti say wono na ehunu ne kwan ha obetimi aba be kan asem no. E na odi betu bedwem no wa yemfum so a e was say won so ankomhye ne fa ho no o take that opportunity say nyame nipa na yemfum so ba bebo midin e wo bedwem intimi so menam eye bedwem ade so enso so e de akama adwen e de ache no dia oyeye no eno na me pese me hu say no nyame nipa na afom akuma won so so mfum nwa na wo de kuya nyame hia sikapa me da sopa unim say ore de wo ye dwuntuni onim Bible mu asem okay de makane say onu onim Bible mu into odisa waka odisa oye me ba e come see asem so okay what ma say na wo so wo ye prophet wo se nyame na asoma ho onyankopon na ayi a kyerɛ wo se nipa e obewu ana nti no wankɔ no no one na nkɔ kasa no ankyerɛ no de enti ama ga ne yes am se tete a se wa ton na maga na nyina okay ama nipa nyina hu se obeden obewu akwai se wo bɔ obi awuto ana me boa wo bɔ obi awuto ane ne bere asem bia fi n'animu a obetumi aka because oyi bia me ka say girl no bia no won sofo obi obabi sofo no kra no enhye nkom ka bibi sa ankyere no ena wo wutu baby no waka no oye ndi ono ode de meka ne se asem o kan he no daahye ena ode aka ensese nko kasa ade wotuma se okay ensese nko kasa but ode daahye so ni daahye uti ase menti ase ji so chiri mai daahye de ade bi asem bi ato obi asa aboni pusa aboro no so no ono so ate okay anyway e de akyere wo john yes daahye bi a obo won a obenya accident no bia na wo pra serious wo zo Africa mu esi ya osore ya no Dominica kiki no so woko yes wo daahye okay yes ade atono asi no na apusu no na de ne ya bibia tisa di efia no kense so we sabato no so ya akora wo prophet no ye pani wo de oni Bible mu nyame ansem according to you say wo de o ye prophet anamboa enti e so hu so ye prophet ye so hu de me kan nyina de na gezi no mimi gensi no wo de ase wo nim sa say kwen faswa nyankopɔ yi bibi kyɛw say ya mpade a kwen wo so faso ni e so ko nipa no wo de ase eso ko nipa na ho woni ko trans na o so che ni mo ne ye bia no na wa che no wa ye se wo kai wa je nko wo be se onu obeba ho se ne won na o che nko so obi enti won go so for ho na baby won bio won ko no won no so oba ho na oba na de katare eni kai kana na ne niam bi na de gun so na onya sika bi aso botom we no nyina no obese nipa no ba na onya bi de gun botom se ne America no so enipa e bad o hwe Jeremiah 17 verse
9-10 wɔ se akoma wɔ hɔ ɛyɛ kontompo ni sina deɛ nyinaa na yɛ nsɛmɔne papa na hɔn na bɛhunu obi akoma mu ɛgye sɛ awurade nko a ɛna ɔsɔ kanea ɛde hwɛ nipa akoma mu so ɛde deɛ yɛn asɔfoɔ ɔdiifoɔ atorofoɔ ne asɔfoɔ yɛn adwumadi a yɛdie nyinaa no obiara nim nea ɔyɛ ɛwɔ n'akoma mu ne n'adwene mu nyankopɔn nko a na nim deɛ ɔyɛ good ɛne deɛ ɔyɛ bad wodi aseɛ nti no sisi ano me ya na me nte wɔ ma sɛ Ghana adiifoɔ ɛne asɔfoɔ da biara yɛhyɛ nkɔm a owuo da biara yɛhyɛ nkɔm a owuo me hunu sɛ obi ahyɛ nkɔm ɛwɔ Ghana ha ate sɛ asoma si wɔ nyankopɔn ato no nkɔm bɛɛ sɛ 35 years anaa ɔma no 40 years asɛm ɛne anigyeɛ ne ahosɛpɛ ɛho asɛm wɔ obi ho da sikapa ho me tena Ghana ha yi akyɛw sɛ menya koraa ma hunu adiifoɔ bebree aba bɛhyehyɛ nkɔm bebree ɛde agu Ghana me hunu deɛ wɔhyɛ nkɔm yɛ a wɔse obi ɛbɛnya nkwa ɔhunu sɛ wɔde yɛatwerɛ no deɛ ɔnkwa nwa mu onyankopɔn ahyira no sika dodoɔ sei na ɛba no akwan mu ɛne ne business no sɛ na expande akɔdu da bi a wɔwuo yareɛ wɔwuo adan fɔn ɛsɛ wo sɛ nipa ɔntina meka sɛ akoma wɔ yi onipa bebree yi so sɛ akɔlɔgye ɛne adwen kɛseɛ na ɔmde yɛ adwuma no because ɔka kyerɛ sɛ wobɛwu a woda a wonna adeɛ bɛtɔn so wo sɛ woka sɛ obi bɛwu a nyameɛ no nokora ni yana nipa no wɔbrɛ nti sɛdeɛ bɛyɛ a owuo no bɛfiri no so no bɛbaa hɔ apostle mentwa no asa wabɔ Nigel Gazi achi prophet Nigel Gazi emfa ni de ma no me mo ne chi asa wabɔ na chi abɔ na chi ase se obi ti na bia no kore me chi ase okay asa waka no kore bo no na asɛm nko anso so na wasi so saa obi te to obeka se ns so fo bi be ka me ho yi a me nso metimi de akomahye se de afia nso so wote ya aye shock de ma na watimi aka ye we no na me nso me nso metimi aye bi asa o dress issue na ye se de although say abaya no woyeye ne nyemba akomahye ne ma ne yeye nti no ye right so woyeye eno na me pese me hu like ne su na woda na die no ebetima wo bi nso so asua wo bi nso so bekwa ye de so fo bi nso so be ka me ho asema me nso so metimi atake me platform aba ye so fo no metimi aba although ma bo ne di kra na me ka de ye me ho asema wa ba be kan nti no ye be like connected to it nti me pese me hu no abaya no de oyeye no na eye sikapa ebidaasi nyame nhyira ɔhu sɛ nsɛm misɛm no ɛne menyi ano mu no a yɛkɔ yɛ nimu ayi na meka bibi sɛ kano deɛ nka nsɛ sɛ nka wɔyɛ saa sɛ ɔte aseɛ one sɔfoɔ no ɔyɛ panin sene no bible sɛ di wagya no wo n'ani respect your leaders obi a ɔyɛ panin biara no fɛbuo ma no so ho nti ɛno na ɔno ɔanyɛ so ho ɛna me kyerɛ mu sɛ daahyeɛ ɛna ɔde keka saa nsɛm no ɛde kyerɛ no because obi woka sɛ obi bɛwu a me to okura no woka kyerɛ me sɛ waso me ho daeɛ sɛ bɛwu a ɛbɛha me mɛdwene ho ɛbɛyɛ nsɛm bebree meyɛ ɔtɔfo deɛ manyini so menyini wode aseɛ ɛne obi a ɔwɔ 100 years koraa no woka kyerɛ sɛ ɔbɛwu a ɛbɛha no wanyini 100 years ɛnso ɛbɛha no wode aseɛ emre bi obi ankɔhyɛ nkɔm sɛ chief imam nkramofo sɔfo panin no afia yɛkɔwura mu ɔhyɛ nkɔm no 2019 no obɛwu meboa sɛ baba saa mene no ɔwɔ 100 years no ɛna nkɔm hyɛ ne baasa no ne nkurɔfoɔ ɛkɔ na so ɔdɛm kɔsɛsɛ ne nneɛma nyinaa meboa ada na nka wanya 100 years na yɛsɛ nkɔm sɛ ɔbɛwu na ne ma ɛkɔ sɛsɛ asɔre nneɛma ɔwɔ sɔfo no asɛm a ɔkae ho owuo deɛ ɛnyɛ ehu obi yɛ mpɛ enti sɛ wo hyɛ nkɔm no a hu sɛ nyame na asoma wo na nyame soma wo no nso kwan a bɛba so a bɛka asɛm akyerɛ nipa hɛ ewiase kasa koraa no yɛte hɔ a yɛkasa yi yɛwɔ kasa bi wɔ a enipa mu yɛnka yɛwɔ kasa bi wɔ hɔ a ɛna ɛyɛ baako mmienu ɛne yɛka yɛn kasa nyinaa na yɛka ɛwɔ baabiara edi owuo na asɛm no bɛɛ na magayɛ no wɔno abufuo ɛde da ahyeɛ ama ɔno nso ɛka asɛm bi ɛde tia no sɛ word na oyi so maa no ɛnyɛ fuck it but we move
nyesa o some bro ho no kan no wo ye badwe ma wo so hu ni se de ansem no ka che no ogbogu wonyintum na nya no kre bibi santimi ban so o ko na ni different way na normal way say am njintum so no no ni mo de ono open no aka na wo ye badwe ma na betia de ade ti obi ahye ho kom so so say ye nyina de pen ye kan nka sofo kekan ye wo mo ho nse na mo so bo wo ma dwen cho man ka until o man Ghana tinke ye benya asundue wo I said like any su bu ho mo ye celebrity nko for hwe no wo sua no enti wa ye we no obi susu be hwe sua intimi like ye de yansam na ba na wie ye no ma ye Ghana fo enhunu say ye de course no na entwa se ekoso nka ekan be nso na nko osusu se like nko kan na nke be yi eye prophet no ye nuaba no afia na me chese ne kan ya on de ekuye se nko fa so wo kan no so hu ne nyina ne se nka obekọ odifo no okay na nko wa kwa agote se komisha abeni ye wa kan yi enti me ye den ena owo na fi so sa no wo senka eden onu so ko ye okay ba anza se onu onyi ni commission ni nti no use the word fuck okay o fuck o just o fucking no on let's say onyi ntum so onu me chese as a prophet there you got a prophet ya prophet odiwo obi anyame no kasa o nya me nti ase se de bia owuo ajako di american nya no oni na mo odi ase ayi chimi man nyana onu kra no onya 100 years e ka so obewu enya na say oda so tie say onya 102 years eno oda so to won ye mo ka mi bisa na ye say enga usuro egbo hu ayi to so sa o mo de bibi sa tu tiri mu a na bibi o ka say ye fa hu bia no sika bi ye say utua bia no wo betua because anya sa wo bewu ana me boa anya sa wo bewu ba me adifo na wo Ghana no ene asofo ni nyame adwuma na ye no mummy fa no kre enya dwuma me san commissioner wo kan me nyini na enya ono na yese na san no we ma apostle ene me boa enya ho nsam ma daja apostle bi aye kan conscience say ma wie ye o na wo bi anyame sofo dia wo yire na wo mpra wo ye fro nya kupon difo na wo emra ba na udisi nyame sese be na udisi a wo nyame di be ye dwuma wo pefemu say nipa ni mo nyam na wo pew bibia enti obi to no no a se da ko kire no honkom da bia mo hyenkom agwa wo mienka da bia wo hyenkom ene nipa bewu ene wo be yare wo be nya accident e be si aten na Yesu Kristo wo se mo nko kansa mpa no enkyira abodi nyina na de obegie die no mo bo na su ja oba no nkunkun di mu no mo kyerɛkyerɛ o nyame asɛm ne akwan no ɛno de ɔmo nye kwan asase so wobɛtena ma ho atɔ prosperity any success wiase fa mu nneɛma ɛna ɔmo ka ho adwuma ɛka ho nsɛm ɔmo sɛ ɛyi sika ɛne ahonyadeɛ ehia ma nipa wodi aseɛ ehia ma nipa ɛwɔ sɛ nipa etimi obi etimi nya ne deɛ ɛno asɛ obi etimi nya bie so ɔho na so Papa Jesus, Matthew 6:33 was say, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and everything shall be added unto you. Bibiano was say, who had a chief quite cania, Onipa, Yami Onimu de Hia Bia, one the boss can buy the Bibia. Now, would the guy seek first, or the Yama Canina Bede, Ebamount, and then the Jatwatch, and the Webu. Nena kanya ofra say ejako yabo to obi di baba yisu sesi a kwakumanu ene lewe no omo so benya de ene ma brand mu nyina adifo no bi bakika bi afa omo ho na odi mirika na kitika kakra wo no wa tam na de akoma wo wo bra sempa ne da oni be di bo ne hekro no okoso wo wiase hwe bososom hwe ko obo no to fa ma ye mra na eko hwe egmamo hwe eni ma ekoso hwese teze wiase a ayese akuya edi enti na wiase de denden edi enti na wiase ya boni enti sa abeto nipa so ya na wona mo na wa di bibia hye wonim wona wudi bibia se de akata ni ma etie na bi so bi si nose mask ne ohwen no anu nyina wa kata adai e ba no se enye bibia o ya boni doso
enti o se Ghana for second agina so for ne adi wo yan Kenya nkopon hini ehu asempa obi ti aso dem wo girl wo bom obi e wo yiri wo mpana prostitution so yeah prostitution is being practiced under the disguise of marriage and then dama bata wa ne hu ne nika bo wo fu ana wo garden yesi usum body anu osum kodu eno na say nipa life ema ni nyakan kotene yankopon che no yanka edi nkom say obi bewu ndi mense menka me dia naka o apostle ka me dia ka na wu maka apostle na ko so na nye telephone number to jama ya we go telephone number to ga yo matimi da si nyami sha pa the telephone number no me sram ahwefo ne atievuo anu nie upameni mi atwetwe nkomo a kwanda ho 0544 262614 0544 262614 and 020 70 200 and 11 020 70 200 and 11 I have only a tear for video yankopon din na tumdwe ejamo someone monya bre etie yen ahwe yen we Yesu Kristo dim amen amen apostle yeda wasi ebebre ebusiafo aha na yedi yedwumadie no etia no tumi sa apostle we hitipa kana ne ensem no dodo na mede meka ne so ka ede egu eye na jugezi so na webu onso obo edefa eye afiade so dodo na ade obo eye prophet na jugezi echi na so ni nyina mu sai na wadwen enso chewo fa obetimi ede aba e wo tuma gh comment section so ebiem so apenya ne sa wo like e videos na wo share ede ma enuanom adofonom ene eye enafofo enyina obetimi so follow yen wo ye IG page @tumagh_ midin ede ekwesi kapa aha na edibesi dasone yebesa na hia makram